pensioner yet me any binu government still look at his canoe. The catcher band there, yes, you cannot that can be ano on fanning on Famayan. Otiado yan allowance are a beam what they may be my one family bimu. Yesterday, treatment of the man or unfair. Indeed, on na fairness in Yejuma. No one I win you binu, on be. Your members will be what on first. Dear no, Ebimu the DJ be an answer say to say on fairness. Ebimu the DJ Bimu, Ebimu the DJ B. What they may ya on farm Makufi, what they might do on farm Makudo. In yesterday, they should cut it across board. Your members will be also why a temporary staff, why a casual staff, why you do over 6 years, they are still casual staff. Ghana and Bremen no 1 year the madden, more than 6 months or now, empire no, Otum, my permanent staff, Olintuma, Onja Okwana Kofi. Over 6 years, they are still casual staff. In the end, they are banned. Ninamoya no head on Quay. Never breathe. And I paid out to abandon him there on the Mutuma hand. And Uncle Viveka said, where the sun come out so much at your phone, Kabuko Nino, and Carbano share one ya. So then come on, dear Bama banner to me and ye need your hemo. Aqua said, when Quancobassa said, Aquaya Matahu, a quan be so. A ditch and I yo. Break was working a show. And dear son, another Yako meeting, you can't work a meeting. Albano, he didn't exhibit good faith. The young Albano Ashada, no, I don't. And I wish there other unions will also continue to follow us. What's that, Frefra? I have frozen Macahon. Oh, yes. Serious. Now, and one Casano, I watch us a Wokobi, Mokoya, no dear, and of course, we could say, oh, one for proposal, Bamba, young idea 20% I got to work. I buy for 1% in Pamba. It was no show. It's this year, and none of Matia Chiano, Madara Mamotia Quaco Sibra Bay. Yet, you know, the Yim Diababa. Yasamu. Now, you're and soon some sort of at the bounce of the Abebrebo. Ya can a university for some year came, and a university for also dear. Sir, a moon for more for more quite in a fee, while Brad Shiana the Chiranco Sono, and how do you know what be so? What aroma? I do not hope, number 4 open school now, so more for 1 year I am by. On them with school fees, on them with accommodation fee, on them with books. In the same papa no, Minisika, Madabaya the Madden, a friend Croco school on ye. Timothy one day, not one, but you have to do it. Because parents in one tana, never know so not so many general. Not just a more cramunim, how no data. Sudden Quavacas and come on from one in to Nanka Jamon Sha by no cacra. Sans a no crano or money and see, yes, I'll show a Kakwa IMF. Not a chair for me, I said, teaching a university for the Asho Bacahono. A beha batanmo. Hello. What are my what to Casa? As I say, I'm a tool Casa. Ah, Metro say, send you now, bro, and Susan Sonia, how I would do. A deba bana cat, I will force with Yakahono. And I met you how no, not just a winning professor, a beha batine. And then so more teaching. Some come from one into Nanka IMF, come also for Mrs. Amrani, who is IMF one waba. Nanka Matia Chiawa by no so, Anna. Oh, and yet I am a friend of strike no. Yes, Metias, and I'm a some just say, Sassia and a brand or my gun, you won't know. And your bread pump from my ye. Says the Casamna Nioma, ya about time shoes was a woman mouse who could more. I wasn't cat, and penny 41 when you do her woman. And an almost more teaching. And you bet at the how Cassian about to about town, so I wasn't cat. More than money to a quaint with Swana. My sister, what I say, you pa, none pay for what you know. 1 way ready by sacrifice. Yawagana, and you there, MPs. What you do 4 years. After 4 years, what about the S. Gracia? Ghana, Abba, a Jumana, age will pension pay 4 years, 4 years. And can you the pension payer, no pension. But one day, what the pension S. Gracia 4 years, I work with it for re election. You were MPs and waiting permanent for 20 years. Calculate no more of S. Gracia pension, Awaji. Into winning.
when you that Ghana did, but they are not sacrificing. So how can we sacrifice? And you are more meeting on Yamia Duma paying for Shasada Bay and Ambassador. Oh, the meeting ended inconclusive. In the intimate date. The new da over frame you. Some way, man, so high, I was so animal in Como. Now, I pen a puma sibra, dear mamma, say, yeah, can University for no motion one county, a yasem here pa. What are my brother was no brand what that ya when you're my you. I was your friend, my 4 year one more universities are hot one. One national president, Ora Isaac Donko, and Yanda Kasai, and there's a free na de crodie. One most so at your chia. Ora Opoku Mensa, a yachame, Abadi, a chile, a casa, Edema, and Gumasiano. Now, one is some packers here at Dinko, so man for by kind of master and so another near Catamose. Senior high schools are who do ya or my mono, and we are no one some. I had the Yamawomo. The science to Gran Kodane was to come on or move soon. I have forced to switch, and Kodane was to come on Yadias or Moka, Umunya Yanidi, Yahoo Samba Deja. Ya some packers here cried, who was some Ebremo. And it is some accord at Yamawomo. Now, Ora, Opoku Mensa at the Atuja actress, Mia who do beer. Na enuane ho ayede edama wo no o ma frase ya o mu tu anamo a enuane no ebi ekro anona ehoko hia se siche ne mu ho ye ayed some of the secondary schools and that was about modern pet diane edekomo inti asatena na ye class akese at the ammonia siche over 60,000 class various centers schools na ebekwa kopeke ewo hodo we na free first talk share Ministry of Education led by the Honorable Dr. Said Chumaye Senebea schools no ho ebehin ha omo ediom juma e dey prepare mo for omo final exam nti many workers say ya no emiane no ebewo ahye omo region bia ne bia what does it about Boama schools let me apply Omoniane Eddie a free nti say no aduane anase commodity ba community and san ho ye de no na ho hyehyɛ na ya aduane akɔ school mu na ma menka ensiso bia ema ofo no me chi for say enye no kweda say aduane ni school de nti ameka sa ne say abribia aduane wo school memo ya na 18 food items no ibi ho no ma na ba ko asa it was school more so ba ko esa na no nche say aduane ni school abribia aduane ho so mo fani di prensa anopa area enyumre na I said any say be making sure say aduane e dey more no aduane ndo ni nyina ebi do anone de yema enkoda no so sa for no me addition for no bi as mo koma to mo na ministry no and then the agency Ghana Education Service and never first talk say obibia akumino na be send friend again no sabeka no dey above schools no but region the obiane ni need nti obibia na ohia ade anase na duane bi asano there is a mode of a process the report you know one a report no omona sabeka ni pa corner report there what it means na say o ni nya ene ya etwaguye ye wura Opoku Mensa ono ne achiamehene abadi achire edema oman engumasu atraye no another dia ya o magana ya ntia sempa amfan free ya bibia ni anwa so bekwae ne nyina na kwa gina se one more aban krache panyin won monyafo Alfred Amoa won ne shankani won mo tinananom ewansieto na panyipai wakodi ne dwuma ewon kramantamu ya ne zan yibi na no watimu ne registration number GC2060-18 enti ena homachi no wasi mu frinkran ayas wod na ni kyeremu ewo bibie ne nafie wasa kwoto ne dwumadie so e de aboa ne manfo wo binim de akoba ye kwate bayira homamu amana amakese wo manam kwanso banwa duru bia ye frere se achim fisher na articulator track bia one so the registration number here AX 4229-X free bubu faswa na santan enu en munyamfo ihyan de behia ya amunum hono mo ade wo manfo mo kopie so kire se papa no one the driver no ka hyan ni mu acha se nyame nko na ba mu enti dum jadwuma ko bebo modin beyiyi wo mo de wo kwa yaresabia no na ja se owo krade a enkwantum nye won monyafo no aye nyame dia asam ne ba na kwakwa yare ho sam sanse eye Ghana nyina enna akwakwa kan yen enye bibia ni anwa so bekwaifo nko a na ye kwa mo so
na ya ne boafo sonko adema abakra chepanyi yera Alfred amu akwakodi nkomo eye owura Jacob anyema na watwetwe mu sane asem no wote no ankasa yera ya mu ha ejo sunia monka France why mo shaden ya das wadaro ma asem no ankasa mote ne sei na ba wani mu asem no de tie nyina ne se na MMDC somo ye workshop e won kan enti chief ekra ye se o konkran akoye workshop no bi na owia obetwen e won kan eye enne china na ifiada wako national elections na ye beye no won kan no wako ase na memenda wato naba no to wi akwasi ada waba na o meetings beye mienu na was on a regional minister ebeye no ebebom enti what's a sign again say na enula nyumle obesima ba no abeda bibie na oni minister bihia no my meetings ti enula nyumle no sim nse wokasa ahomachi enya ahomachi ye enula nyumle eni si enula nyumle be 5:30 to 6 mo hono na onam kwan so a oba obehia asa kwanhia ntina sa na ti yero Jacob adoro magina so kakra ma me I was on for my Facebook or number hadie sen wa moa chese amoa kasankasa wo ye no hwe enya de beyi wadoro ma woti bibi sana Amerika wo mu ana sa ne ye hyeye bia moa yi de enwusie kura firi mu ba chese wo bintumi hunu ade kode e koso woti bibi sa na enye Amerika ye yatene se eye track no mom no de bebo ne die na enye Amerika e boroso track na wo kan no onu mom no fili ni kwan so e de bebo ne die ema woni ne driver nyina afere wo mo nkwa make us a regional minister ba woni assembly workers abeshia address wo mo ya kwachi driver yere ene na busua ayenam kwan so a ye ni minister nyina e ko secretary kwai na ya kwachi chief nso abusua na ya hwe ntutuye wo ho na ya ye wadaroma onimonyamfo yi a yeka no ho asɛm ene wafiri mu yi wadaroma kyerɛkyerɛ ye wote sɛ yi ankasa ɔwɔyere wɔ ma chief wo yere e wo baba akɔ nti na sa na chi obi a oble no ho ase onabo afredamo a obi a oji MPP ma kutini yi pa ono na oye chairman a odi ye opposition eba power me kire se ye ko to 2016 aba ama MPP aba power no na ono na oye constituency chairman ti ye to aba yewuni ye no na mampan e de no be ye DC nti ye man position na ye district nti ono ne tam utwa be wo yi ano na mampan LFT ye MI municipal nti on the first MC ya yenya no bibi ni anya so be kwai na wadaro ma shenkani no anu waka ne ho no so no wono so na busuafo ate asem yi wono so gye asem ne sei me pa cho na busua ate shenkani no so ye fle no Samuel Jesi ba idi adodo na di nim no same se de me ka no ye ne regional minister akoshi abusua no ene ne yere ne ma akomo mo ya akọ eyi na ye mienu no nti ye wie driver de no na wo se ye to aso ekobe kwai na ye papa na nkasa na wo shenkani no ede ne nam no ye kochi abusua no ene omo makanyina ono so wo yere wo ma on blasa men so e wo yere e wo ma ne ma 4 na ne yere Munko se mama sama o yakọ biem wadaro maboa me kakra o won monyamfo yi ade ba de pa ana o de kai no obra no oche ase ade a me de kai won monyamfo after amwa ene se oyobi a oble ne ho ase oyobi a impuntuo ba bi ehye bia opese ye mansi mu ha yenya bi nti wo ba bibi ni anwa so be kwai na se enye ade atoye na ye de kan ni pepe to fom ni aka mpuntu a enam papa iso
yɛnya obi bi ne anwea so bɛkwae a nti de kae no a ne sɛ ɔdɔ obiara na obiara nso dɔ no yɛ yɛdi n'akyi ɛduru mmerɛ bi koraa yɛtumi ka kyerɛ no sɛ asomasi deɛ yɛmpɛ sɛ ɔbɛbɛn wɔka deɛ yɛ papa yi ɔnte aseɛ ɔwɔ dɔ ma obiara ɔdɔ obiara nipa papa nkyɛw ɛyare hosɛm yɛwɔ agye kɔpɛ de wadaroma ɛsɛ deɛ ɔma Ghana nyinaa wɔ ayiem mentwetwe waso boɔ bebree ma yɛmfa wo si wae na ayie no ho hyehyɛ nso wadaroma yɛbɔ ɔpono mu a no agye nso na yɛne wadi ho nkɔmmɔ amana si abusuafoɔ ne yɛne ne bɔ nkɔmmɔ yi ɛyɛ boaforɔ sonko de ma abankrakye panyini a no ɔwɔ bibiani anwa so bɛkwae yɛwɔ Alfred Amoa yɛ wɔte nana no wɔn si adui ɛna yɛne no edi ho nkɔmmɔ ɛyɛ owura Jacob Anyama ɛna wɔkyerɛkyerɛ nsɛmu wɔn monyamfoɔ no na ho braseɛ tema no wɔdɔ sonko a ne wɔde manipa na sɛ wɔn nyinaa no Ghana mpuntuo ne nkanko wɔn ne yie yɔ ne ho adwuma a wɔkɔ akɔyɛ ɛna hwɛ obi de nasen akosano a ɛne wayɛ nyamedia yɛgyina wɔ so na yɛ ma abusua ne nyinaa yɛakɔ ɛne hyɛden sɛ afei ne waka yɛn ho a wotie yɛn ɛwɔ Sompa 98.9 no akyi 93.1 FM yɛwi apram to brɛka seɛ no ana yɛgu so yɛ yɛde ɛma wɔ no ɛno ada Kwame Nkrumah suapo no mo wɔ hɔ a no hu sɛ orumiafo sɛ kyɛ mensa bonso a wokɔ Ghana marasɛm badwamu a dɔm kɛseɛ no ba no dani ɛno no na woba Asante Mantam Kropɔ kumasem so aso am wɔne ne wɔ mmarasɛ badwani ɔkɔ hɔnom papa kɔyɛ na asɛm no ɛyɛ tietia wɔkyerɛ sɛ wɔne adesuafoɔ no ba bɛdi nkɔmmɔ ɔman yi mu amamara aninkyia ma yɛ ɛyɛ nwoma kakra ɔman yi sɛde yɛsie nwene ne kɔ sɛde yɛsie pia ne kɔ ne nhyehyɛeɛ ne adeɛ no ne nyinaa ɛwɔ mu saa nwoma no ane yɛfrɛ sɛ constitution no wɔkɔ no afei so wɔkɔ kyerɛkyerɛ mu ade akyerɛ wɔ mu sɛ bia asemasi anaasɛ wɔ bɛnten gye sɛ wɔduru mfie sei ansa na wɔatumi ato aba nyɛ sɛ bia woduru saa mfie no nko anaasa gye sɛ woyɛ obi a wɔadwene mu da hɔ wodwene a ɛsi so wotumi dwene sɛdeɛ nipa dwene na wotumi yɛ deɛ nipa ɛyɛ ɛba no saa no a na wanya mfinhyia no ɛdu nwɔtwe ɛkɔ n'anim a ana yɛma wo kwan ma wotumi ɛto aba wɔakyerɛkyerɛ mu nhyehyɛeɛ ne nneɛma bebree yɛ a ɛbi mpo adesuafoɔ no nim yɛ wɔ constitution no mu. Every citizen of 18 years must be allowed to vote. Article 43 grants the right to Ghanaian citizens who are 18 years of age or above and of sound mind to vote. But that right can only be exercised after one has registered as a voter. So if you are 40 years of age and you are a Ghanaian and of sound mind, you cannot just simply walk to a police station to cast your vote unless you have your name in the book of life, which is the voters register. To talk a bit about the role of political parties. Political parties are vehicles for shaping the political will of people, to disseminate information, which information itself must be well researched and appropriate, not propaganda, on political ideas, social and economic programs, and sponsor candidates for elections to any public office other than the district or lower local government units. And that is contained in Article 55. That's why the political parties themselves must get it right and themselves be populated by experienced, competent, efficient, and effective persons who can churn out ideas which have the potential of maximizing the rate of socio-economic development to secure maximum welfare, freedom, and happiness of every person in Ghana, and to provide adequate means of livelihood and sustainable employment to the Ghanaian people and public assistance to the needy, as contained in Article 36 of the Constitution. Ene ya etwagu ye eye wodumnyamfo oseche mensa bonso Ghana brasa bedwamdom kase no ba no dani enu acha Asante Mantam Kropɔ kumasi mu ono soame wone ne womra se bedwane na ukwa Kwame Nkrumah suapon mu a ye wo efa bi a enu ye kyere kwan ye fa so a ye nnuro ye nkyere ennuro ho asem enu achi ye mfrafra ennuro na adesuafo no emehunu se ennuro eni bi ni si se ne esi fra no ye ne se na ye ne se yi e wo Kwame Nkrumah suapon mu a opani ya ono so extra de wo ho e ye wura James Opon Checheku wono so o kyerɛkyerɛ mu sade enema esitie Ghana ye wom no ye ma ye hu se university ni ye bia bia ye boama nimdeɛ ɛdɔɔso enti dan de nyina ye pɛ kwan a ye bɛfa so a ye de nneɛma ye bɛboa asetena ɛba animu na ye tumi aka
ye ka kona na ebetumi akosoro ama wana tumi wo mo nsa nate na omo so etumi atu anamo a ebetumi aboa yen enyina ye hwe Kwame Nkrumah suapon a afiwe ena edi mfie aduoson 70 years enti this year nya celebrating 70 years of excellence enti we nyina ka dwumadi a was 70 years anniversary said e be ya ebetumi ama university no akire se ye wo ho na afi nsoso no ye boa moman no nsoso akoso senia ye nsoso ye mbotaye kakresi ani so ekire omo ntie ne kan ye na sopam na omo nkodwen ho omo mfo ankototo enema omo sua no ho na omo nsuntumi emfa omo contributions mbra if you say omo nyi daachi bi omo na ba be mpanyifo e wo man mu tisi tumi emomu hu niema ntem se ya ebeboa ma ombe mpanyifo a ombetumi aboa ma oman na konanim echen se ombetena ho a obe panyi afede onim bibia nti entete na ye de ma future leaders no we nyina aka ho bi na aboa ma omatimi a position wo mo ho na daachi bi se mpanyidie to o ma omso tumi aye o mafamu de aboa oman James Opon Checheku kwa Kwame Nkrumah suapon no mu ne fa ya kire enuro ho asem no wo kira de wo ho ne nsam a wo de ma Sompa kase eno no abusuafo ya kwa ma so ne ya kwa kodi nkomo na ansa no abusuafo mutie Sompa momra yen Facebook wa na mra de aya Sompa 93.1 YouTube so ya Sompa TV awan wasem wo wiase na tapa subire so eno wa hafua no north mansini mu asante mantemu ye ana ade hye no so wonkon hwa fundaka pa ye nyakuma fundaka ana kwabrane dia baba si kuro naja na wo bi ntumi hunu se wode kwa akoye dai se wode kwa akoye dai ana wo sore aja wono mu a maburu no hu ye wono yam nyina wo mo soro nyina afiri wo mo yam na ye kwa ma so ne ni Isaac Aboaje wono ti kuro mu hono mu a ne na kwa akodi nkomo e de afiri tepa subiri so ho ne abisa se fundaka no ye se ni wura baba fa na Ike ma he ye na ma ye se fundaka na da so si wa na wono mabepeja mbacho da so si ho ada ni wura so wo mpe ande benin ka ba na betre eboa ye babi esi no esi fa he eye kuro ni mfimfini eba fie ehemfa pote na fundaka ya kan wasem esie me da se be fundaka ni sin dem fa be 100 meters every kuro eko efo bi ben fo ni kuro na bohye be 100 meters pe ana hona fundaka ni si na fundaka na ya kwa amna se video ma hu ya kwa amna esi why anka fundaka sa mu de asimo ayi so asna mu de besimo ena snap ena moja nso gutu moja no de se ya se na pray father ni pani ko e don se ni sa bo moja gutu mu si ho enso so nti ama be fa ni pana o ti kokko na kokko no so no obi na age na press ba kwalwe fufu efrebi press asa wa ma ni pani sky fu ani sky age kokko no ti kokko no de ate ne ka nti obi anom de nsie di ato so se nsie ne so a na waje na afu enti nipa no te afu no sa enti ode ama obi se police fa be fa hwesumi no ama nipa mien sa foforo bi so dia be tie mo yenu de mo aton wa ewu kaka se ba ko so de we teacher ni a o cha de okuru mo no so fi bi na e cha de bo ache ade okuru be almost be 3-4 years ni ono so ho ebom se ono so kan ho no o mo de sa de no akosi ho jese ndetia tete sa omo de ye omo nyanka made kasa ni nyamuza kromo na ko koso se obi se omo timi ko pie so ba omo ba se omo be bo amane a no mu resi bi ade ni si a ade na timi asi ho pa nyankola bi na koto taya ene ko pie so omo ko mba ni pa ba ko pene wo omo nyina omo njire kasa ba ko pene timi kasa ye a wo kire se omo ko hu bibi sei a mpanyifo di akire ni pa di akire ko bo na amane ansana a police for bem ama police for be fa obi so timi ko hu ebedu so obekrum so beba amane obedu na ni refi dina se asade na enwonwa kakra di se police fa fa ni pani bi kodie a omugusu ye nhwemu na nipa na nkasa oje afuo no ankasa so mabu ni din bat police for sanya nkan because onu meka kakra ni aso ni krum ha na nhwemu tukra se no na jo no oba krum ha but ade chinye yi hu no enti omugusu a police for gusu a mo hwehwe no police fa ni pani bi ko ya hu sa nwura fitaa bi ana nuoma nkokko bottles ahodo bi egugugu fundaka no ho
snap ahodoɔ bi so ka ho anya bia ɛno no ne gu fundaka anim ɛna momɔ yiyi agu fam wana sɛsɛ ne gu fundaka na nkasa na ohwɛ ho awo sɛ rubber black bi kura so no mo de rubber black na akata so nti akora ne kyerɛ sɛ no ohwɛ yiem aso o taabo bi ato no taya o to taya nti ɔkɔ no okoti ade ne so ena yi ne hweyɛ nti yi ne hwɛ no mo ho na ɔma ba ho kora tiam nana no yi ne hwɛ nti nyira no de ohwɛ na kata so ba no mo yi gu hɔ ba rubber black ne de na kata adaka ne so esi edua onyina kase bi si hɔ onyina na du kurom saa na esi asa videos no na afi na ye paper kanka me so me se ne ba ya na ye na ade kata so black kata so na kwa na kuti aso o hwe wiem sa na kuti aso na yiye nti ba se nipa kwa sa na mo ye na kata adaka so ba hwe we bie so mebru na ko sa nwura no a nwura fita no a egugugu nche no eno no wabra no makata so no ya mokɔ bie no na egu adaka no mu bi ana no de egu ne ba bi na egu adaka no ho snap egu hɔ no ani nyina ma video snap egu hɔ no be naka be miensa na nan egu hɔ ɛto asi hɔ a moja ewom ɛno so wɔ hɔ bi ne niema bebre amana nkasa de ɔmo de bre papa bre abe yakata amana no so ɛna na adaka ne si nkyɛn isi amana nim esi nkyɛn a ɔma kata so nti mabru ni bi na bi adaka no so ba nyira no de na egu ho egu adaka ne nkyɛn na amana no a mehu sɛ wɔn mo tu no wɔ adaka ne nkyɛn no asa amana na da wɔdada na ana na amana ne da hɔ mo ana amana nya amana ne da hɔ da ba hɔ mo de saa de ne kosi hɔ no mo ba cho mete pa wo kyerɛ sɛ amana no na hɔ dada dabi ɛne na boa me kakra sɛ na hɔ dada de a sɛ funda kai wo hwɛ si hɔ no na bɛ sɛ ne sansa wo hwɛ amana ni mu awtimi sɛ nwura ankasa gugu mpɔlɛten bag ne ade esi hɔ na bɛ sɛ nie nukrani pa sɛ yebetumi ho sɛ na sɛ ne ba tan di crash sɛ yɛse ne nwura ka kyerɛ sɛ ɔmkwa tumi kopie so no mo kopie so mo yeso mbe ba amane a no mo refi ombe ba di krom ka no ezo ade nso ni krom ka ebom enya ade se mo twe enu hana mi de sa me ka kwa enu no du ho so bi yeso mo kopie so ante ade a eye ebia se efowura na nkasa efo ne na omo amna ntum but omo mo de sa de ko so na bo amna nto ba ho a cha kakra a nipa ni bi kyerɛ so mo timi kopie so ba mo ba krom so mbe ba amane a no omo refi ho a sa nyema edi ama mpo hwɛ suni ɔtɛfo no so kyerɛ sɛ ɔma bɔnano ɔma de ade nkosi wa bɔnano nti ɔno so no osuro sɛ ɔbɛka bɔno so apolisi fa ne kobi sɛ bɛyɛ ɔmbɛnya nsɛm de afiri ne hɔ sɛsi a ne nipa dodoɔ sɛ na apolisi fa wɔ mu apolisi fa ɛnsa ka nipa enum yo sadaka yi a yɛka ho asɛm yi wɔn ankasa wode w'ani bu a ɛyɛ adaka a yɛde asie nipa pɛn ɛne akɔ akɔtuo ana yɛ adaka mo no we de ohwa yɛ adaka mo no ɔmo bi si hɔ akyɛ ɔsɛ kɛ de asie nipa bi anka mmoa bɛwe ho kakra ne aso de mmoa nye ho nti adaka mo no ba ɔmo de si hɔ akyɛ rɔba ɛsɛ fɔm ansa adaka ne si so fini ade no ɛno nso gu nkyɛn no ɛno nso firi he na baeɛ ne nyinaa ka ɛho hɔ no ɛkɔtoo ne hɔ no mo saa nneɛma ɛwɔ hɔ no nyinaa ka ho snap ntoa egu hɔ ɛnyɛ asɛm ketewa mogya wɔ toa mu si hɔ sɛ ndeɛ yɛ nipa mogya sɛ nantwie mogya sɛ aboa bɛn mogya ɛnde yɛnya hui apolisifoɔ no afa kɔ a ɔmokɔ mu hwehwɛ mu adehyia no mu a wɔkyerɛ sɛ yɛakyere wɔn wɔ no wɔn mu ankasa wɔn mo te sɛ wɔn wɔ sika a ebi wɔ wɔn ho anaa ɔmo ade ba efuo wura na ne okɔgye efuo na nkasa a asɛ sɛ police for pen and nsa kan no de on de ne nsɛm yɛ ano wɔ strangers ɔwɔ kra de na bro 10 strangers sɛ yi a nananom ahemfo bam wɔn mo yɛ amammerɛ ne amanne yɛsɛ ne yɛbɛyɛ asɛmpo ɛyɛ musuo bi na obi pɛ so yie anaasɛ bi ɔpɛ so wɔde kyere kromafoɔ no bi a saa deɛ no bɛdane akɔ nipa korɔ so nananom abam na de asɛm na wɔn mo seɛ nanam abam nanam mpo ne kɔfa mmerante enum yi nyinaa ba ahemfie ebisabisa ɔmo num nsɛm a na edube bi ɔmo nsɛm kan no kwa edube na nsisu yi ɔmo timi ka sɛ sɛ ka no madane ɔmo no nti nananom na efra polisifoɔ ɛma ɔmo bɛfa ɔmo bɛgye nipa no mu yi kɔɛ nti ɛkyerɛ ne nananom bɛyɛ mom deɛ
Yemagunde, Yahui. Ansa na moba be hunu sa fundaka yesi hoyi. Wadawro mamu hu bibi se bia nipa bi mo yare yare. Ewuwa bi asi krom hono mo a enwanwa boroso. Ano de ebisisi apa anempo yesi ewuma obeti se so bi so hu so bi so fundaka. Ya de bai. Ana kwa yesi nti mi mfa. Yendimi my adwene nkoso bebre na yare ne sane maniman de nyema enwonwa ti ti akakra akra. Obi kura ti mi bohwe ewu pekoba ende ana enwa pa na moto accident no de ende ebuso hafa. Si atoto so mprebe sai. Mintinin kanpo. Nyema esi de edoso. Me fa wonsi yada so why? 3 months, 3 months or 4 months mun ko obi wu ha na say na nipa no free and ba se na esi tia na say ya twini moja kakra ba se nipa no free ha ntino na bu ya nya bu sha bia ma na ni akire pa me ehu se me kosi ye aya samu wada ma me fa wonsi ha nyame ya domo a yabasa ba wonche biem ni aba behwese fundaka no nananom be ya mamra ni amane de agusu amoma pagya anaso be ne denti me fa wonsi nyame ya doma no nsi akase bomu yabasa fra why yo enem da se nsme da se agusu for why aye Isaac Aboaje tepa subreso eno wa hafo ano north mansini mu ne ne di nkoma na wo chechi mu fundaka aba besi kuro naja na won mu hunu ba bi efre na ba besi won mu no na oboye mu enchemu ya ton krata wo yaba nsam ne bebira ka akira ya de beto aso Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say jumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi bia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Hamo and phone ne baby wo Cloud Ghana e chautuma say wo demo any speed ne there as soon as so bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support the mount ye mrantie no wo frɛ ya ne adru hodada or how bia sane tie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes to pay. Egem. Minua ton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwade ni o we hwan yo. We per small loan wa. De won ya na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie. Na apply for the loan. Wo first time. Wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unko salai wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. De wo ya na se wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. As anything. The money is ready. abusia yema wakwa aba yekọ buankra ekọ besamfinsia aduonu ene akirenie ena kane mampani John ajekumukofo na benso no ena ode aso bebo fam se ade fefefe sei yenko enfamade hye ya ewo buankra betimi aboa mampuntuo mapa etima fa ne tampa ede afira emfinsia besa aduonu ni akirenie no yekọ yeba
Tese obia e ka ho asem e oboankra ne mpatamu na nanom ka assembly members ka ahemfonom ne ade atran konwa hodo obia e ka ho asem Ghana nsɛmtwerɛfoɔ kra ye ka ho asem anopai ɔmahene yɛ odubu akyi so kra sa ka ho asem ofie ha ye atra sɛ ɛno enkoda wotwa mu wie ye no ɛna agya sesia nso sɛ beduru ba bi sɛ ɔmampani ne nado danko akufo ado nso ɛsade ahoma kɔbɔ asokɔbɔ ɔfam a ɔno nso betwa mu na mpanifo busa sɛ dadan aboa ba ko nso yi ne ya mienu ana ba ne saa no a na ɛyɛ hadwen aka ho bi ama assembly member yɛ ɔmpatam hɔnom Honorable Francis Fodjo so de na notuma kasa akyerɛ mu sɛ no kura ni o ade ne de hadwen na nyame yɛ adomo a bosom yɛ mu de ɛtɔ so aduonu enson ɛna ɔman sana hene yɛwura Ken Ofori ata bɛkɔ Ghana barasa bedwa mu na afei nso ɔkɔkenka ɔman na kɔhoma bɔ sika sɛ ne yɛbɛsi adi sika no ne yɛdi sika no de ɛda hɔ de yɛde yɛni kyerɛ ne yɛba de yɛkura mu ɛmpo no de yɛahwete no ne adeɛ nyinaa na wakyerɛkyerɛ mu na ɛno aka ho bi ma kyerɛ sɛ ɛnsɛm ha na yɛntie ɔnabo ɛmransa nanti yɛhwɛ sɛ media budget no yɛbɛte wankradi wo ma yɛante wankradi wo ma afei ne yɛayɛ demonstration ɛne yɛte nso koraa no a sɛ yɛde ani bɛhwɛ kɔtom sɛ ɔmmɛyɛ biribi afa ho ɛfi sɛ ɛyɛ project no almost 19 years a ɔman no yɛde yɛakoma paapɛpɛm ama mo asase ɛbɛyɛ 800 acres na deɛ yɛ akwan sɛ mata adwu so a sɛsɛ kora no yɛsɛ yɛkɔyɛ biribi wɔ so a ɛnyɛ yi anantwie ɛne sɔre a ɔmugu wɔ mu na port yi nso yɛ port a ɛbɛboa ɛyɛ boankrama agye so Ashanti region ɛdɛ da bia mo nsɛntrɛfoɔ mu kan sɛ boankra ba hwɛ adwuma bɛbi hwɛ asanteman nim bɛbi ɛnso baabi a bɛfa bia boankra lamport ɛnso ɔman ne sɛ mesɛnde pictures ne video a ma wa nkasɛ hɔ koraa na yɛyɛ maate kɔ Honorable Francis Fodjo ya assembly member de ma de sɛ yɛ wɔ boankra ne ho nsɛm ya wɔde to dwa ɛno no na ne nyinaa mu nso kwamo hene na owusu nyane wɔno nso ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkyɛ asɛm yi The man why you to Kunyasui, what kind of cry the boy? What kind of cry the boy? Mepanocry. Politicians, they be a smart making say, Ghana politics, they almost call for themselves. They be a Ghana politics. What's just in the campaign, Nasado, Mason, Minichi, Minyado, because, hey, boy, you didn't cast that. You see, the guy is Ghana politics. You can't win what we say. They are there for themselves. What would you be a Nankade, a Santa Made, the gas make the number of Kada, who particular. Or the Senate, Okuma Santa Mine. You're coming now. President Kokwada woman, shouting it on a wing. No, so no, she can't be brave. She can't be brave. And you go to me, no, you teaching it in no. Wei eye kwamo hene nana ohusunyani na abusua saba ya asɛm a ye ka no obɛkae kakra na bra ɔmampani na do danko akufo ado ɔde asɔ kɔbɔ fam hɔ no yentie saa asɛm yi. The objective of the AFCFTA is to promote trade among African countries, and this will be buoyed by the presence of an effective and efficient transport system, especially as Ghana is playing host to the Secretariat. I'm hopeful that this project and other similar infrastructure projects, such as the development of the Keta Port, the Tema-Akosombo Railway Line, the Eastern Line from Tema via Koforidua to Boankra to Kumasi, and the ongoing port expansion projects at Tema and Takrati ports would make a positive contribution in ensuring that Ghana derives maximum benefits from the AFCFTA. Omampani na adodankwa akufo ado ne yete ne nka ne yepese wokae na obu kompo hwe akire kakra seba ya asemu a ye ka no obekabusua ye kwayanim na ye bohwi na yakoye nuaba akua nyako abro no ma ho wo Sompa 98.9 obapa ma hai Kasmeji usu na bibia boko de obapa nyanko kwa adom me ho ye pa na wonso e nyame adom bibia boko pa Wararoma na o studenti omo sesen sumama kesi me da se efie da etwa mu no na asukufo a wo mo ewo gonomanta bi mu wo mu si akan a abrano no wo mo tai esi e kan se inter school competition ekoso ewo suma ye no ewo German of men's mu ewo ye gonomanta mu ha en na asukufo no ahia mu esi akan no
ɛhɔ no ɛyɛ zone C obi nim deɛ C yɛ Sumamai Senior High School ɛne Nafana Presi Senior High School ɛntɔkwa ekosi wɔ wɔn ntam ɛne abufuhyew nti wei na bɛtambo a no wato sukuu bus mu gengran na nhwehwɛ no apaapan wei ɛna bɛtam dua a sukuu bus mu gengran na nhwehwɛ no apaapan ewie aseɛ no na sukuu bus maako mmiɛnsa ɛna yɛhwɛ wɔ Facebook so a asɛsɛ yi a sɛ sukuu mpanimfoɔ ka so wɔyɛ ho adwuma a ɛbɛyɛ kasusuro ɛno ɛnam so a old student ɛwɔ Suma Senior High School no wɔn aba abɔnten ne Sompa kaseɛbɔ akasa sɛ adeɛ esi yɛ no sɛbi ɛyɛ ne mbuasɛsɛm wɔn old student boaboa wɔn sika no ɛde aboa sukuu nama nneɛma akɔ so na bere nyinaa akyi na sukuufoɔ agokansie kɛkɛ nti wɔn bɛsɛe nneɛma a na akɔyɛ ahomatinti wɔn ka kyerɛ Ghana Education Service Ghana Police Service ɛne sukuu mpanimfoɔ ɛka bi ɛwɔ mu sɛ wɔn nyɛ hwehwɛmu nkosi aseɛ sɛ yɛ sukuufoɔ no sɛ yɛ sɛbi abɔntensofoɔ bi na de wɔn ho bɛgye nkwadaa agorɔ mu ɛma basabasa siiɛ no mmara bɔ obi bi a wɔn ntwena so panin a wɔyɛ kasamaafo de ma Sumamai Senior High School old student no ɛyɛ owura Enoch Asante Abdullahi wɔn Sompa kaseɛbɔ edi nkɔmɔ sɛyi. Last week, yeah, we organized a sports activity at Sompa Senior High School. German South and North Nas SSR, a woman na ka wo boom. Games no every year, a Friday no. Na basa ye a man homeless so a man kwala no bi essay properties a wo school. And I'm so ama I arrest so much fearful ni patri bi ko police station ne mu ade ade na. All students, in fact, ye mu kakra ye hu ne se nema e course no e yade a airtime. Also here a nega neighbor bi a kodrina or freshia edi agro basa back him say school properties are ever hold down best any day and all students no ya kasatia ya issue statement na ya several honorable DC Sasna police commander or ya patemu hasi ene mpanimfo biara e form ho this is director of education e bia ma say onye asem no mu hwehwemu na obi bia ne ho ewo mu no asotwe bia e fata say mpanimfo no de ma no omfa ma say de be ya ebeye asua de ama nchirima e wa akiri ade a enye de na enye nti ye nsoso ye condemn uprightly. Abusia Sumama suku ayeka ho asem se wonim ba bia wa e wo German North mensene mu e wo bron mantam no mu yenua ba Mame Equia Nyakuna what this answer me ebreye na awia ye bekenka adwenkyere de amamo na wonim say a cloud internet the fastest internet in the world. Of course, how can the future wait? You know very well say the future can't wait. Open internet papa na wo de di wudwuma ebra wo how ni twitwitwi bia embamu a ba bia wo hye bia na open internet open say wo de to bambod to banje ban a ne nyina nso ye na kama etiema ho sa wo hye bom adukurom tokurom kwa na opese ye internet ba hode ma wo a ye tie wo de ho to so a wanim enwu ase de biara da top high high woni ye nuanom Love FM and di enhwane mu 0244 601 3933 0244 601 933 na 0202 699 110 abusua ahohene nti ane ejabo were na abada ho antena ho makana man ka de biara da eye fido se wo pesika pa ni mu ya passew anase bia wo dwom e bia wo tua school fees bi no aka kwan mu anase bia putupuru wo school mu na bia masters ni books bia ba se bia mo tonwa na wo pese wo nya sika ho na to book ni bia eye fido abusua fido aba se oboa ama won sa timi aka sika ansa kwa na bosom na so anase bia sika bia wo pe bia no na hinta se mo wo mu ni se be miti dunu mo pe wo follow ya na won sa aka sika no eno an se wo ko Google Play Store ho no mu na Google ya mo se na dam follow ya wo na wo kure 24/7 fido ejira na so den na we no krata sembi enu nya fa na kofa busua pani bia bra na kofa krata sembi ekwan no wa isa ofa ka emwa nti tie ofa afo na kekere pa Moses kai ena edamu a wo kwa wanimu ne wo beye ne wo bo star 711 star 711 star no abo 9 miensa no abo as una wo kro no edam tie fido na wa boao eno achi I was your friend yenuane ahodro ye die nti eya na yade mpani pa ho da biara da adokotafo ne anese fo be ka kire wo se na bibia ye cheches anwa
ene de kaka ho entine nipa dua no ankasa ne ne hoto 24/7 na osi adwuma memenda kwasi ada na tim yade nko a eno ntina Dr. Abe Herbal Clinic se yanka ncho se busuafo kwala kwaje ayaresa wate ayarehwe nyina wana de be ma ho ato ayaresa fie papa no be ma waba da bridjo wojo nsori a wontume nya adwuma ne yie mu oba no ankasa ne ho ntono eno achi no oba fibroid da woyam eyo se bia ba so wo da bida abe be hwe no watu ase sickle cell wayankyere kura no wayerem wo hwedi ho dwuma pa mo apom de no esase PC tademon ye watan so patrapa new site patrapa junction one mo one ye ban mo frey 0243 345392 0243 345392 and after 0206 0506 460208 0506 460208 Akwakwa Mafia series nsunie ebusuafo ye wariosi one ventures and nature one media kabomu ye de nuama pansempa enwompa na ebrewo ne asare sinipa enso aka ho na Akwakwa Mafia de gyae hwa memenda bia yeso akwa adwuma no wa bredwo ada kotu ekopem efiada no memenda nu mre efiri no nwotwe empa mu kopem no nkono so no na busuafo watena se na wahwe Akwakwa Mafia series ebo pa ema wankasa unyanimdie mapa de frim monfro ye 0249 942842 nemom kasa won mo so asene 21st clinic Abe Herbal Clinic anafe extra comfort limited Sompa komonsunie nyame yadme fiada bia ohini ni ama crunches of mami premeni wo baje adwai no ne mpanyefo titi ni ani ntiri won mo a yeso ma boje sem to adonko ye nyina sinkonwa ne yeso adwen de afa waresem ho kwan ya ware ye befa so a ebetumi agina wo bia pa so de wasem ba na so mpese be kan radio so na so yeso adwen ne tu afofrofo no eno no se wafra homa no 0242 725067 0242 725067 and after 0208 608563 abusia yemfa kase bono nsi e wa hasa wiai yenna osamufo panora asante yebo Benedict wole domini nyina Libya Burger na yawo bo ma sofo ma me adazo a enu achi Murphy kuku a na afenso na kosua somua ene abusuafo school fees Akiola PK Godfred ene abusuafo enu achi underground editor Dr. Silas no wonwa na de eko de eba eja we ya wuro fon fa wonko bija wo haman tonto Mario ena na se papa wiai wagija dem se de woska da maka pre awiai nana kwabena kese ena fei akosia ejiwa kwade buatin. This is Sompa 93.1 FM.